Akosi. Wow. Yeah, wabra boy. You see your life. Wuti krom ha, o ma me hye wutatwu. O ma me mpene e me nka wasam. Okọ akuru kese na me feel say obekọ akọbọ bra papa. Na me feel say akwase wo kwosesa. Hwe, yo na wakofa aba. Enim gwase de odi bia aka wabusua pa o. Odi bia ka wabusua. Be bia ni wafa okrom ha wo ebudi. Hey! Erade di me ho afofie pa o. Wei, me pene ma kirewa na wotena ya. Sei nka kirewa na anyima wawi o. Oyira wo wa no, menim ade ade ye be ya wu. Udi obego turu kwa bia nka ade ne koye saka wa na anyi. Enwa brabo. Musiso yetumu fu be bia muntie. Mutam wiase de bom budi bi ebo kahire e di bisi agongon. Hwene awa ye nkomesie. Hwe. Uti hoyi, ene je ade ene je. Menye hwe so benya bi da wasase so. Akofo amane aba me sori adoko tuntum. Anyim bia me no ma me di agronti. Oyere wu age se meye tuntum ni bibu amo. Hwe. California mpnem ye nka wasam. Ena okofa nim gwase ne ba ye me ebi kame. E kan ma me ne o papa ne mobusua. Fa we ye sua de na sesa wabrabo. Sesa wabrabo. Na ewo ben o. Ene ye mu obi kalabule o. Duabo ni nusem na ati atisi wo ewiase wonim na akoyi obi ade ma ne ye ne ya ewa obituary so do akọ baby akoku esa sima me kan mfa no mpusu no kwara boy Ashi manim ka kai, I wish you me a little no credam catch on. Miss Amhua, ask him to come on. A timid and Pabia petition who's what the mature was Anna. They get the sent to say the way, sir. I agree. Me ya doubt. Me who the ninka. Nobody am a tamper bush. I am in Pebosh. When me catch you premium, no credit, so say. I'm so bosh house when it's near Bonema. Ah, Babu San Casa for Bosh. It am Mrs. and the credit, me so say. Same to Dodo. I did be open beer me yama. Hey, you here, to be busa, the open, or the open to Adam for coming me the more. The open beer me yama. Oh, sure. Me na make. What's a bow? A running at that show. How home now when you can't miss my shiny trouble. Anita. Genau. Huh? Ade ya so yi ana, dey na how why dey ahwe wi sa. Ya me ha dey ma me tuma ni ami hu. Nana. Okay, so o share me Bobby. Me know it's now. Anita me ni o be se ma dey na aka nana. O frem na da be kana na bia na be se bibi. O de kan de kura o pe na me fama. Okay, so o share me Bobby. Yes. Say da o dominating. The me busa obi abaya ma. And I'm saying, call me for mom because I'm a dog, and I may be cast actually or no. What can be a man? Eh, and I'm so. What down from virus when you pabonini. It's me at what down for at least na question. Mr. What's the bear man? What down from any pabonini said you won't know. Because me kai se maybe o catch me. Sanita,
Do me hu se wo do madam fi mo nhwe na mo nware. Nipa boni ni bie no obetumi fu se futu we da di nipa wo do fi na koma. Ti mesra wati. Wo yonku. Anyi bi akai emu ode boa. Ne fa kwana ko hye ne mu keke no hu se yes owo yonku obi. Mesra wati be men. Ori. Awo etoda, ya na toda, wo se like me tretre mugu so. Ana nya mi o. It is ujidie na enu animboa. Wa be fia be ka che wo se sitie de yemfo yem koso de ngwale. Tie em ka che ye combination ni fa o. Combination ni fa. Eti bu nsam kwa ni se be wale. Wati ngoma na se. Abo ne ba ye nya no. Se ballot se coconut uni. Oh, about test na se. Enso ni. Oh, hima, ya ba ya no bi kwan. Every Obusa. We de ja ya se di jawa ne di aso. Asemi ya si di nyina enim dada. Na fesu na virus. Abanya amani wonya ya. Asemi ya de me boni o. Afina abanya den. Abanya eja no. Ono so ba wa meti asem papa. Onim se ne yire so afiri. Ya de ball na wo se amamre kwan so. Oba na obechia na se. Na eja ya di kaguma ya di abai. Ene me kwa me sempa. Ne kwa me sempa. O ma me so asem ne ba sa na boni yare. Aboni yare mo ni yare ne de. Oh, hima. Entimi nya ni desa. Ewo de nipa no ta ne se de nkura na wo mompaye ma se o. Ajijanan kura woni kaida. Nipa de ye nyina ye nipa. Mamba na teme kwa me sempa. The value so se coconut. The other aye meni o. Ni awodi aye meni o. Sanya enye chese Nyakopon atonso nyago makoma so. Kana dem de be yo ha. Na chese waji jime ba no. Ma, bacha. Wo so ya wo kasa kira wo ntie. O ko mu akọ ofia so nya akọ ko mu ba kwache wo wa ba ye. Na fi so onyina ba ye dai. Onyina mo ko ya me boa. Na na yotufu eti. Me tu ubi tie die. Me ba ya rasta o hwe ma rasta. Tie me ma me nka masa ni tatie bi. Wa ka wasa me ma me nka sa ho. Minye nipa We nipa boni afa de ma hu de wo. Minye nipa. Ma wo sa nya koma pada di machi. Wo de me ka che me suspect say boy and dey me hu ye me suspect say kwa uni ni bibi ye. Ma ka sa si o. Ni bibia yo. Na ti eti ka sa me ko. Me kai papa boy na je. Ah, wo ni che me. Futu boy na tumi. Anita wo ni che me. Wo de me sro. Wo ni che me. Bi na mi ti mi ko. Na me busa o say. They say no sa me no mi no te ha. Na se bi o te se sabi. Virus a free man. Obeka se boy me hu ya. Na bi na ye ne be ye. Hey! Ah, enya ye. Yonko be chen ya o. Ada bi na fa be bo fa so wu a enya ye ne be ye. Mo fa kwa nka wu ye. It's what me. Na na jima wu ye ye. Na na bi se wu ye. Na ba so wu after anti me me ye. Nya sa na me ko bo. What me you will see aduasa e ka so wadan fu no wu ansa na wo ko. Enya na se me ko je fa. Ansa na ansa na wo ko je no anga so betimi adi. Ah, na me ko je ba so sa di sesai. Adan se na me je me akene madi. No eni papa info obo am yesi na azan kwa ne hare. De maka na afa ye di ebim. Wo fa ha, wo se wa no so. Ama me bai etwanya shop o. Se jeno, se shop wa di tro. Ama me bai ade, ba fa mu. Adai. Wo kwa na ye ni pa asase so. De bia wunya asam. Hwede odi aye me. Ah! Ani dia dama reho. So wo de we be tu ho fo. Wo de we ho be tu ho fo no aye dey. What is so suban? What is say ka Nyankopon ba be che wo ba. Hwe. Say onya papa bi. Shame. Onya papa bi woni na ewuwo. Ngwala ketekete nya papa. Ka wo yiri nyem ye. Ese ka mo ni da ho. Matters asem de ba mo na wo kana na wo te ya wo yes na wadaro ya wani na nu nsu ebu so mai wate nya abasa o mpeni saa so abasa srew Mati se aga so ba ya obeti saa asem fiti time obedru nsu okura mpo onum bie
na ne maame so e de yare da ho yi nti already ne fie ayarewo serew enim se wa hwere wa de so ye serew mi awani That's why. na ohema ese abusuafo nhyehyɛ na kosi sɛn Abusuafo nhyehyɛ ne ntie sɛ na maka sɛ wayɛ te sɛ yɛde ne bɛfie ni atɔfuwo ese deɛ enya abasa o mpe ne sa so abasa na ese so deɛ manya akora mu na wie deɛ ɛwɔ sɛ bibia twa han ti wo kɔtwere deɛ twere na yɛde aso nhwie tena nka yɛn kan ne mpo aka bɛka sɛ nsɛ sɛ wusum bebree wa nwe ya na wa ho bio enso sesi ade ɛdeɛ mɛduru nkɔfa wɔ wɔ yi deɛ mɛduru ama bɔ abere wɔ yi da bɛn mɛwɔ ama me bɛsa duru sɛ ɛnyɛ nyame den sɛ sɛre nya mfie aduɔko kuma to na aka ne bebree ana ɛte papa no kora deɛ ne ya na yɛ ma rewo nti me bɛnya nsani ɔsan madamfo awutumefo so betumefo Paros enti ne suo asi awie nyɛ deɛ ɔpɛ no no ɛnya aba ne nyinaa yɛde ho abobo ne atempo ya ɛya wana no ɔkototo ne nneɛma na wɔpɛgyapɛgya ntaare yɛ mewu a mɛbɔ ne powder mɛbɔ ne pampas Oh, atenga. Baba nie. Ana me. Na me so me ko check out. Ah, okay. Me say about wo. Abe. Se ba yo saba. Obara be. Ya obaye. Fi chira haya mama na ehu mi nti ka me ko check nem se me hu a me ya besi na twema fa ho. O mangeli no. Asime papa. Si asime. Na person ko pro woji as te sa asime. Chira ya no. Sankwa yen ho. Baro. Ina ko mo. Azza. Hey, Akwasi virus. Tama boy. How bad abenya minti unka kurai. Tema boy. Me ko tema ba. Tama boy. Me ko tema ba. Nti say na obran du akwa koduru. Tema boy. Abrabo no say na wi o. Awi me sese. Oh, yindi abrabo mu nkom. Ye na abrabo mu nkom ko si. Enti wazan ni sika bebre ba wunya na akosi say. Akosi say. Na anya na awusagun. Hey, and what me say anya gun nsem. Hey, nene. Hey, tema boy. I don't know. Nene sneakers in the way. Me kwa me hwa na asi o. Ah, o sneakers in the way. Hey! Oh, we are say. No, nanti oba me na nyi say you. I feel me bo life ana. Tema boy. I feel me bo life ana. Over one for cam. Ah, me ka no kre wan. Akosi say. One for cam ba. Oti we are say wo si wunya azan. Wunya azan. Nkofo na mfifire mu ti fifire no why wadwen say wunya. Na sisi a wo dan na wan fa. Also pressure da kun yere no. Pesa lifestyle. Me pesa lifestyle. Yes, sorry. Sisi wo fie na wan. Okay, we dey mate. Yes, sorry. Eh. Sisi fie na nka wo sisi na Ya wan. jime na ujime. Gay nam krom wan no hu ni asem. Won se sa usubai. Wazan nkofo azan operation na yakunu no. Baba, I heard what me zan police phone with me jani you because we aso na ye we aso na ye. Tama boy. Na kwai. Akwasi tama boy. We be we chi akwam kwa na eku. Akwasi. Why basa yi? Tama boy. Hey. You Hey. no bunny. My boy. Abrabo di hu bio. Obra yo. Ya o ma ponti atu. When you be as now yes obo mu ani ati bebre a. O ma ponti atu. Say. Obra yo kun. Yeah, abrabo ni. Tama boy. Na ma bebe. E go si say. Na me ahabo ni. E ma bebe go si say. Ah, irate.
e ma be be Huni no yanka sisi na aka ekyire se. eh Huni yanka. Keba boy akwasi eh Kasa e ma be be no sisi Oh. ati ngamu nyina wo fa yi Ah. ati ngamu nyina wo fa yi e bi ase obra yo ko he udi bone kokokokoko sero se den kura na abesa abafo Amina na betu na betu. What?